Now he managed. Yeah. Yeah. That's right. That's right. Humanity, HG, one year, protocol director. Lawrence, Tama Lawrence, what now was That's right. Experience. Now him a Mr. Obru. Na Nsuta Hene. O se no kreni. Enka obetimi atena wo nkyanya ma enwuna adwo. Nanso so woni ne panimfo tena ase anopa. Ebisi samre. Nti wadaroma wo sere ne se ekwan bebe mu a opagya omu no nso so asore bi. Wadaroma. Osore? Onya wa sore, osore? Mami we. Mesro mu kakra na minute. Mesro. Okay. Mamu chache nwe. Kwalo wamajina ina. Kwalo mchefutu no fire. Was he coming? Yeah. Young Pia. Yeah. Wahima. Adi Yesu. Hey. Obi be. Okay. Na chama hene. Bra ye bre so ho. Mo bre. Na me beye. Na me jam. Sa.
The second.